mejina aye Bono region na meben doma ahenkro na doma ahenkro no kra mejina mu no eye dua sidan na ebia no bi atere obi nso nte da enti no abakwasem kakra bi bibi kakra bi efa ho ne ya boawrem dia ene ye ba behwe ha sei we surprise na me de mamo enti daddy be me na ye ni komo aha obayin ye frosen de pan Kobrakuma haya na wo ehina sesia ye ginai na forest anase kwabetu eda echi eye ye fa no forest this dan forest na ye gina animu a epese wuram ti se ye wuram akohede obi bibisa ye wuram akohwe enoe no ye iti won se we no wa pantuma na maye iti no ye gira yes dai monkey sanctuary iti no ye kwakohwe enoe no enti uwura ho a anije wo ho pa ye enti handi se ye gina enti no ya ye grade ya pese yeko ye wuram iti ye wuram ni akohwe de wo mu sa na tie na forest no mate ho abakwasem bebre eti no kan ho na ye wremu no abakwasem apon abakwasem na ye sua de na ye hu nneoma nso ayenko ye wa ha na ya to nsa frem panyefo NGOs ne hebe omofo se omombra na omebeboa esanse we nso betimi aboa mama na etimi akonanim sika famu na amanfo wo mu nso enya so mfaso wo ho eti no daddy ye morem ye wrem ha eti yewra asa ehun kakra ya abomi o emu yetum kakra ba ye beko yo ase ehun bi anim ti ye ko we wo madua no wa otimi wo se enua kase pa na bi wow eti wa fre moto no ama ho ba okay eti mumbre bra ni komo ye nyabotre etsay ye wow eti no wa fre oh baje bro o gamza nyabotre na begu form debi we me twe we ti ni na besa wa ye kwa apa hu a abua oba abua ni ho nso ba bi obi a be fere na wa ba omaba baji bi bra baji wow wow samisa o eti we I say monkey we no omo ye different from dia ye ni momo na ankasa na ye fere be kwaku no when you from kwaku na ankasa okay wow mwano ofre emwano aha no bibia ye natural yesi ebi no ya tutu bia ho ofe Samson emse jama Steven ka o ai ene no tuma be ya oni bi no mema ne na buadu na ka etire be hwe do ushawo ma no mama ne ka etire enti no sesia omo enti no ama frɛ kwakuo no omo ba bebre ye bai no mu ni ha but omo frɛ omo no omo ba bebre omo ba bebre ye de no ana bo ba ne sɛ na mu hu sɛ kwakuo no wa ha mo frɛ omo beba enti ba bia na omo wo no na omo mai nipa okay na ye ne a sisi a ebi animu no ye na ema mo no ombe aben nipa mo na ma frɛ from mama my friendly sa aben nipa me hu sɛ pampo bebre wa ha sei we no mo odi bi am frɛ because na ye dia me hye dan hu bi da mprampo no ha no aye program okay kurura ye film ha ye ba hisi ye ha na omuti aye amanfo okay udura amanfo so na aka ya no mo aye amanfo so okay ndi ye wura me eduru ho a na omu wo ye dum okay ebia kase esi we na wo nso ye onyina ne kase na kase na si wo no esi akiri ase no okay ampa o ma church nnua ne nyina ya bobon na ne wo ka wo na wo ka se bi se mo a muti nwure mo se
na wo kasimi ansa na mebisa na me kire se abo ti wure ma ye nananom tituro no kurun ha hene bia sidan hene na ye de credit ne be ma no because ono ankasa na ko hu wed life no na ono be di nkita ho e go so a nkakra be so be ba ya se ne me nanana di kankan ye no be kire nkakra ma ye hu se abo na se pese abo na ben ya ye ma na aduane ye mo apa ye mfa aduane ne nguso obeba abefa ne de aguso no ba abefa ne ne no obenye bu okra ye ka aduane bi so a ne de ama no nti de sa nkakra sa na kurun ha hene na oponchichi ku aba biu otu ana mo nkakra sa ni sika na na muntu na hoden nyina ode bereye na nyame adome nkakra ye papa no so bi kitakita mi nkakra aba beduru sa abiri na no kwase ma woni se aboa pa wo hwe se yatimi akrokra aboa ma ye na di nkita ho ama aboa ben nipa de wo hwe Ghana ha ya wokotofe atome voter region bi wo ho wokwa wo hododo amiensa wokọ fiema ne se bono no ya achim ba ho no nti ho na akwa di techima side that's right se ho no be chem ni nti no ha na be di bono no so no do ma hinkru ye de enie na ye de no difference in wonder se woni se wo ba na sabo ni ho aba bi obia ye frɛ no ma na ba frɛ na obeba no kre ni ye ba ya hu no ye ba ye wura mu na abo bi ani oba that's right mo frɛ omo no abo na ba o ma basa ba antise bia fie ma na se voter region na obekọ no ko wanhu bia wanhu bi ba ha de oba amoko nti ne wo no nti ye baje ne ko da bi o meme na da be ye ko ni nyina na o de obehu ni adeo so mensa che waje ni nyina o ye botre yanko so mensa we ya fa ni di ana Samson ne ahofa ne so mensa ne hey keche wo ejewa nyina wo keche wo mu de baje keche be o enya wo na me de ma o jewe wo o che waje itino ya mamu kwadu simi kon ne nkwe onu anyina na no ma obi a mi cha bi wa na wo ti mi cha Camera. Come, come. Somebody la fortune for them. They want to kill father. Can you? E furu mu jati. Mira na bani. Ha, bra. Anu da de kasa ba na okay. Itino insuo na wo mu. Ito mu nu wow. Mumbra mba no musio. Wala Nubi kwaku bobi. Insuo ye. So na wo a ba ngumi no be wo wanwan. O wo ne ba na obetare ni yensa ku su bi. Ha, bra. Ba ngumi no. Yes. Ha, bra. Ebuza beme o de beme na sisia yewura pon inside ankasa wo hwe pampro ye wo ha ne se na mo na se ade obo mpa na nye mpa no bo onum sunsu no insu me insu ewo mo eno mo no ntino ya serve wo musu ha na ade aduane nso egu ha de amomo se omo ebedi emo ano omo dodo munu omo dodo Mpa so an ye nimbe dodo omo ye be sen ye number 1008 plus mu won kwaku be 1008 wa ha 1800 plus but your group ewo ha group dodo be sen na mo wa ha group ni ye 3 okay ye wo 3 ye firi ha ya ye de mo be ko different place mo ano omo nka bia ne be ma bia ne yere ne nabusua be ma bia ne yere ne nabusua na ba phone group a be wo ho na ne woni se mo ano group wo ni nka nti se wenum ye feed ba be hu se wenum ba na werin so ekwa no da different nti no ya bobo apapa no ba bia ye ma baduana no ya different nti no nyame ya adoma ye firi ha na ye be ko different place ne na fe mo hu so far mo ana dodo no se ne ye ka no mo be hu no kore wo nti no mo wo mo abe 1800 and above plus and omo ewa ha se ya wow chese we kechire we dem ma to ni kechire bra baje kechire wanya wa onye kechire na afu no ha se no kechire bra kechire fo sam do so hwe nyabotre hwe oh that's nice it's no yaba hwe se no omudi agro he
ɔne no hwɛ wo gye bag no kura fi ne nsam na gye mo asɛm wow eti no we yɛbɛka sɛ natural kwakuo no makasa wo inside udu ha se a ɔmo from ama ba bebre na binim titi dua so a ɔmo ɛhwɛ no na ɔmo ba didi eti yɛwɔ ɛyɛ dua sidan na dua sidan akasa no dua esi dan dua bɛ na esi dan no ne woni sɛ history ne deɛ sɛnea medi kankan no kuruwura no ɛwɔ hɔ na ɔpɔnkyekyeku aba bio ɔyɛ ase kuru ntihene ɔno na kuru yɛ ne deɛ yɛ no deɛ ne madeɛ na yɛhwɛ akyiri na history no nana egu so ayɛ buku no bi yɛ wɔ history nana no ɔnti kuru ha wɔ dɔm ahenkuru nti mmerepa no history no yɛbɛma mu bi na mu no yɛ papa na oruman na wɔ ha no bɛma na adi kan ne mu akasa history ne kakra aba we de wasa ɔyɛ ɔbaa wo asɛm hu nufo ɔyɛ ɔbaa wazu bi nufo no nufo ntantia bi wazu ɔbaa menka deɛ baako adeɛ a mepɛ sɛ meka kyerɛ ma Ghanafoɔ ɛne dɔmafoɔ nyinaa yɛhu ni sɛ aban agye forest ato hɔ but aban forest no wohwɛ a ɔde sogyafoɔ ne securities bebree akogu ho nso nnua ewom ɛne nhoma ne ɛwɔ nyina baabu ne nyinaa yɛha deɛ no hena no ɛne kurufoɔ no hyiaeɛ no na ɔpɔnkyekyekuo ne kuru ne ne ma no hyiaeɛ no ama bia te aseɛ sɛ ha na yɛ traditional wi nti obi bia ntimi mfa nkyɛn ba bia metwa dua obuura forest ni manya de obepie nti yɛntwa dua wɔ ha yɛntwa homa wɔ ha mobɛdi adanse a mobɔ wohwɛ nnua akɛse esisi ha ya hwɛ bambusu wɔ mpampura akɛse no wɔ wohwɛ ɛnoa nyinaa na aporo obia bi nkofie saa nti we ne mepɛ sɛ meka ni sɛ yɛ kuru ha hena na ayɛ adeɛ papa ɛne mpanyimfo abɛdi kan na ba ayɛ adeɛ papa na Ghana no yɛ nananom ɛne yɛ papa no mpanyimfo no bɛnyinaa bɛnsua wi na bɛntimi nyama mmere bi ɛmfa bɛkuru ne bɛ forest abɛso bɛ nnua kakra wɔ hɔ ne bɛboaye ama nsuo no ɛtɔ a timi ato bi di ama nti kakra so afutu kakra so amesande ama Ghana fo nyinaa no eti ɔde afutu kakra so atato yaba kwakuo no ɔma mudika no o bra na den na wi bra yaba ɔma mudika no ɛhɔ ti wohwɛ ha se apepro no akɛse obie ntwa o ɛno a wɔ hɔ na apro ennua wɔ ha obie mbunua obie ntwa ahoma obia nyɛ hwe kye sɛ oba de wo mu no saa na wo menti bibia yɛ natural wɔ ha se obia mfa ne nsanka bibia nkusi bon ne bibia wɔ ha se anka mbetimi aba ha ba bɛbɔ nkusi nanso no nananom abra saa nneɛma ne nyinaa sɛ oba duasidan forest ha se dia obia mfa ne nsanka bibia ɛna amanfo no so agye atom a mo dimra so panti ne ɛhɔ so no yɛbɔ mo aba so ɛwɔ hɔ kwakuo ne deɛ biri fie de yɛ ne ba ne tifie nti ɔmo nkɔ ba bia na adeɛ ba akoso ni sɛ nana no yɛ ne nkuru na atwa dɔma kuru we hu ahyia duasidan hu ahyia no nana no ne kuru na akasa ama bia ya we sɛ mo anabɔ ha no benkumbe because ohu kura ɔba wo nkyɛn because sɛ ne yɛ ayɛ bɛ no bɛba yɛ nkyɛn nti ɔkɔ foforo so kura bia nku no nti ba bia ɔbɛkɔ bia no ankasa akɔ na aba nti yɛ ne bɛ no wo fie na wenu ma motimi omunyi nche omunyi nche pa omutimi di be how many years years ne de omutim di years more than 20 years okay na abo ne bi da so wo ho na bi wu a esanse na nana ma ye traditional wi no bi wu a ye wo ba bi esi no so obi be wu kra wu nto ba bi oba ha ya na ba bi wu ma ye hu no omu nto nwrem dabi ohu bibi ye na kra o de sa beba esanse ye kuru no ajapade ya ye traditional ne ma de agade be nti sa abo no bi be wu kra o de ne ba ono ankasa beba ha na bi wu nti owu a na ye sie no nti ye de mo bekɔ hɔ ba bia ye sie be no be ha ye de mo bekɔ hɔ nyina ye bekɔ hɔ ye hu sɛ abo no hwɛ ne ba ne hye ne yemu o hye ne yemu saa na o de no mu nso no amisa akoda no nso no mu nso o pagya ne mu a ye be hu sɛ ne ba ne suapa hɛ ono hye ne yemu no na dane no num bia ana ono nso num sɛ na o de ne nsa afa ne mame n'echi na wo so no mu no eti we no be hye ne yemu saa o hye ne yem saa kosisi obenyini esan sɛ we na wo hu ne saa no sɛ ya hye da na ya ye ne saa ye di nsu ogu bi mu no ba nom nti ne ba no betare ne mame yen saa kosisi obenyini na ate no na afi awo foforo Ozafo ye hu monkey barrier ground minim sa ha no ye be ye wa ha
ye me hu abo bi nso se gugugu ase obanye ana mu ye o mu ye o mpa so da bi na ha ne eden ha ne omu wu ha ne yesi omu ai se monkey cemetery ni e na se me gine bi na so mpa so eno no wa chiri si no ho na mo de abo na agugu no okay enti no no omu wa musi omu se mo ye omu se na musi omu mo do mo to adaka mana ye bobo adaka no mo bobo monkey adaka ndwera esanse ye ha no forest no nananom aye moa na traditional we nti no owu a yesie ne tise yesie ni papepepe na ha no de wa na yesie akwara ha na yada kuriti ha no mai nkokọ no be ha yadwene wo ye kwara obeba na moa na asen aha nti na amana yesa no mo bobo adaka na mo de mo ni bi ato the last time kura bi wiye no assembly man former assembly man no ha na asen aba no ono na mpo ono ankasa ni di animu kobobo adaka eto ndwera ye de ne tum na isi no kama ewo ha na aya omu pa tisafe bia mutimi isi besen ye ha ne de omunta nwu ebetimi akọ more than 5 years 6 years 10 years kora ne bi nwuye no mu da so nnem na se mo na ekohu mo manyinyin pa o manyinyin pa nti ne we ni ye frebe kwaku ankasa kwaku no bi ni we ni ma ye kokohu ye no musi omu nyina wa amana ba kuma na nti sisi anu ha na kata makata ho so no so bi wa oha na masay tu dia esi no mpa cho da bi ye betu no different place esanse different place ni betu no esanse we ni yesie no ha ya ye nimba bia yetu amana no nti another one ba na ya toa so another one ba na ya toa so ti se nipa de na ye no wow nti no kwaku cemetery na gina monkey cemetery na we dey say munyi bi da da we dey bia nku bi wo tu ni tu a we ni otu ni tu na wo isire ni bi na okotu ni tu ya hu ye bisa na do nya na kora awu nipa na awu ba si no nipa na okun kwaku no wewu kwaku no okun no na ni 1 month kora na no so wuye nti awu wow nti ya ha no ani nti ni ye ka no ye de ni soja ni bi ni police ni bi o guard forest no nananom e de amamere na ye guard nti ufire kire wura ma ufunu no bebefa nti anya de bi abam nti sa na tie na we nyina ye ntimi mo ho ban ye Ghana we de say we tourism board ase shase but omumfie nti hiamwa na me pese me o ma ho no ma me ye beba ho de ye beba ho enti no say we nyina na ye ntimi mo ho ban na Ghana na ebusia we de ho no ye be hyeda ko hankasa yes ye be hyeda di ho nkomo enti no ya na so anemu na ye hwehwe o ma maka no ai matise